Nehemia ti 11. Na ɔman no asafohene no tenaa Yerusalem, na ɔman no nkaeɛ twee ntonto sɛ wɔde nnipa du mu baako bɛtena Yerusalem, kurow kronkron no mu, na baakron atenatena nkurow mu. Na ɔman no hyiraa mmarima a woyii wɔn yam sɛ wɔrebɛtena Yerusalem no nyinaa. Na ɔmantam no so atitire a wɔtenaa Yerusalem no nie. Nso Yuda nkurow no mu deɛ, wɔn nyinaa tenatenaa wɔn agyapadeɛ so wɔ wɔn nkuro mu. Israel asɔfoɔ ne Lewifoɔ ne nsɔfokwaa ne Salomo nkoa mma no. Na Yerusalem deɛ, Yuda mma no bi ne Benyamin mma no bi tenaa hɔ. Yuda mma no mu, Usia ba Ataia, Sakaria ba Amaria ba Sefatia ba, Mahalalel ba a ofiri Peres mma no mu, ne Baruk ba Maasia, Kol-Hose ba, Hasia ba, Adaia ba, Yoiarib ba, Sakaria ba, Siloni ba. Peres mma a wɔtenaa Yerusalem nyinaa yɛ 468, mmarima a wotumi wɔn ho. Na Benyamin mma nie: Mesulam ba Salu, Yoed ba, Pedaia ba, Kolaia ba, Maasia ba, Itiel ba, Yesaia ba, na n'akyiri no, Gabai, Salai, 928. Na Sikri ba Yoel ne wɔn sohwɛfoɔ. Na Sinua ba Yuda di kuro no fa a etia mmienu no so. Asɔfoɔ mu, Yoiarib ba Yedaia, Yakin, Hilkia ba Seraia, Mesulam ba Sadok ba Meruat ba Ahitob ba a ɔyɛ Nyankopɔn fie panyin, ne wɔn nuanom a wɔyɛ efie no mu adwuma no, 822, ne Yeroham ba Adaia, Pelalia ba, Amsi ba, Sakaria ba, Pashur ba, Malkia ba, ne ne nuanom agyanom so atitire, 242, ne Asarel ba Amasaia, Asa ba, Mesilemot ba, Imer ba, ne wɔn nuanom mmarima a wotumi wɔn ho, 128, na wɔn so hwɛfoɔ ne Hagadolim ba Sabdiel. Lewifoɔ mu nso, Hasub ba Semaia, Asrikam ba Hasabia ba, Buni ba ne Sabatia ne Yosabad, wɔdi Nyankopɔn fie anihumafoɔ so, wɔfiri Lewifoɔ atitire no mu, ne Mika ba Matania, Sabdi ba Asaf ba, Otitire a ofiri aseda dwom ase mpaebɔ mu, ne Bakbukia a odi hɔ ne nuanom mu, ne Samuel ba Abda, Galal ba Yedutan ba. Lewifo a wɔwɔ kurow kronkron no mu no nyinaa ano si 284. Na apon ano ahwɛfoɔ no, Akub, Talmon ne wɔn nuanom a wɔwɛn apon ano no, 172. Na Israel nkaeɛ no, asɔfoɔ no, Lewifoɔ no wɔ Yuda nkuro mu tete wɔn agyapadeɛ so. Na nsɔfokwaa no tenaa Ofel, na Siha ne Gispa di nsɔfokwaa no so. Na Lewifoɔ a na wɔte Yerusalem no sohwɛfoɔ ne Bani ba Usi, Hasabia ba, Matania ba, Mika ba, Asaf mma no mu adwontofoɔ wɔ hɔ ma Nyankopɔn fie adwuma no. Na ɔhene mmara nsɛm wɔ wɔn ho, na wɔahyɛ kyɛfa bi ama adwontofoɔ no, da biara ne ne deɛ. Na Mesesabel ba Petahia a ofiri Yuda ba Sera mma mu no hyɛ ɔhene ase ɔman no ho asɛm nyinaa mu. Na wɔadɔ asase so nkuraa no deɛ, Yudafoɔ no mu bi tenatenaa Kiriat-Arba ne ho nkurowa mu, ne Dibon ne ɛho nkurowa mu, ne Yekabseel ne ɛho nkuraa mu, ne Yesua ne Molada ne Bet-Pelet, ne Hasor Sual ne Beer-Seba ne ho nkurowa mu, ne Siklag ne Mekona ne ho nkurowa mu, ne En-Rimon ne Sora ne Yarmut, Sanoa. Adulam ne wɔn nkuraa mu, Lakis ne ɛho mfofowa so, Aseka ne ɛho nkurowa mu. Na wɔtenatena firii Beer-Seba kosii Hinom bɔnhwa mu. Na Benyamin mma a wɔfiri Geba no tenaa Mikmas ne Aya ne Betel ne ho nkurowa mu, Anatot, Nob, Anania, Hasor, Rama, Gitaim, Hadid, Seboim, Nebalat, Lod ne Ono, adwumfoɔ bɔnhwa mu. Na Lewifoɔ no mu nkyekyɛmu a wɔyɛ Yuda deɛ no bi fraa Benyamin mu.